Ago. Mema wakwa abade batiti obi ka dwumadi so. Miding de Jimmy Hanks. Ade ache bia, ye betua ye akenkan ne so. Ye gusu rekan wo Gyegyiregye. Ye duti a etoso anum. Ansa na ye bekenkan no. Mede aseda kese ma Bureau of Ghana Languages. Wo Gyegyiregye ye won homa. Ena won ama me ho kwan American yi. Nti meda won ase. Efe aseda kese nkoma cdfi.net. Abefu bia wodi gwa wo ho. Upese wodi gwa ko cdfi.net. Twa woni amani mfonini na fakogu cdfi.net na nkofo meto. Wonso upese uto niema enha wo hu kokrom nkoti umfifire keke. Tena fie na ko cdfi.net. Ko hwehwe niema na woton wo ho nimu. Na yi ni awope nato. Yo, yemfi ase. Wo Gyegyiregye ti a etoso enum. Adechi pena ni makon adu ogwa dedawo. Ansa na orekono nso na onenso no wa hyehye ho ma wahu da a odi betiwu no. Da no du ipe na nso no wa pro hwe so koi. Wotena asese awarefo. Anopa na nso no wa de nsu akosi ni kunu aguare. Obegware bewie no na aduan si opon so. Ni makon rekọ adwuma na nso no wa akogya no kwan kakra. Se oberima yikọ adwuma saa oto ne brase nnua aduan fefeefe. Otwen ni kunu yikosi se obepon adwuma abafie na won ba no nyina ato nsa didi. Enumre bi wo ho a na wasiesie won ho akotu mpase. Da bi enumre na ni makode to nso no wanim se sesei ote amene wote ha yi eto da bi a na ma abopru kakra. Asikyere ne se yen benu nyina wofu nim se wo me nchen wo ha. Se ba se asem boni bi beto ye mu bi a na ye rekobo amane den. Nti ni ameye no ne se obosum yi sua meja okwan ma wakọ dwene ase na eye kakra me nso maba abeye wo ho ade. Impanyifu se wodo afu na owia amomu a enye yi. Enu nti esese ye ma mpanyifu hu yen aware yi mu na se asemi ba ye huni a ye de befa. Nsunu watena hodin dwen asem no ho kakra na obuai se ene yimpo de wohwemu a hu se aware gye twam. Sabri ni breben a wori besi nkonwa eje pon na achi ade atuti nsa asan atuatua begwade eni ne yekeka ho. Hina na owo eyinum ho adejewu menkuto de a anka sania wo hye me bono ma yenhira yen aware no so asori dan mu se yehira so na yeheka hina biu na yede yen aware semrekoto nanim ni mako ampene so amano nti ohye da a nso no amfa nko dwene ase no da a ohye no dui no ni mako jane kwan ma okoi obosomi a edisu no so epe na ono nso tiwo no orekono na okita nsa ine sika a wode beye aware no ho ade nyina onim se na ejare nsan ntewo ni sika enware ma ne bio aboyakoro wonyinu ayenu odama ade chen no ode to na awofo anim asemi anya ejaforide nti one ne ba no di ho asem je no mpata ansa na orepene aware no so okire asese se waware amano na wanware obia no a onko hwehwe ni begwafo na wonkoje aware no ma no opene so no ono nso kobo abrewata amane kirekire no mu abrewata anka asem biara ade chen ipe ena abrewa yi frɛ ne ba ofori ene na ase ase eduade to won anim se ni mako ware nsono wa enye yi ni mako ene nsono wa ya abusiafo se waware a na we di bojafra eye musu abrewa yi kire musa no eye won ba no nyina anwonwa abrewa ta yi obi a nani afi o kire se bria ya asantewa oba abesi a okon aprema no ene abrofo kon okon kese gwokumase abonten so no emu na okọ afichi a edikan amentu a eba asantema mu nyina ohui na enumu na eja pepranya ne baabi koi oye abrewa a ne hu twa nanso onyinga ma na apọ mu ego
brea na oye abeba no na okohwe ase wafum ma na ade so egu ne nan supra no aye saa ma otogu so wo ne nan benkum so se onama na ahode nyina agina ne poma so se ode ne poma no nama na nani sifem te se jama na ade ayera ni tinsu tumi him te se abofra bi a oso adesua a emu yeduru okeka etutu ne sinu mu fakese no ara egu aye saa ma na anofafa ebu egum ope abesinwi yie nanso esane se ne sin etutu nti obre ho ansa na ware owo kanchin bi a wafitifiti mu ntokro pii se onya besin a otenase wo opon ho tone buase de besinu twiu kanchin no achi eye saa pe na besinu aya muhumuhu egu opon no so owia otone buase piepia ni nyina egu na enum efe ni edi so ara ne se omokono nkakra ni tisu nyina dan dwen fitaa omaduku mpasoda opeka se ye asem kakra bi na ebesi ofie ho a otimi tweno tententen ma ne ho ye obiara hi se basa na ofie ho fu tu won anu gunu so a na asem a eya otai kan se buo atakrofi mude muntiatie mesara na da mewu no na mu behu se abrewati ofie a eye abrewata sansi subio se amane ma ho kwan se ni makon ware nsono wa odan na ni hwe agafori anim kan se wo ofori wonye kwai mu abofra na wode asua kwa dan wa chenchena ogusore kasa no na oti ni makon ka nti ofre no se o metena senti ebi oto asu se mi hu ameka nti na eya muse ma asem ware no nanso mede merintumi ntena ho ma mfofo nnan kwai akanfo mude mra biara ni ho a ekire se nipa wobo abusua baako ware ma eyeye semeka akanfo a na mede achemfo asantefo fantefo kwawfo bronfo ekwiapemfo ene akwamufo ene bia ekeka ho ade baako a ewo akanfo nyina ho ne se wodi wofade se okani ne yonko okani hia da bia seminti asema odi kan bisa no ne se wubo abusua ben akanfo omusiaban eson esese obiara bomu baako sa musiaban ahoro eson yi ne asona bretiu oyoko aguna ekona eduana ene asechiri okani biara bo ne na abusua ene se obi na ye osonani a onu so ye osonani ewom se sa abusuaban akese eson yi na ewo hode nanso nkitinkiti pii keka ho musua horo yi mu biara wo mran anase abodin a wode bono emu biara nso wo aboya bi a obata ho na wode bo won ho nsabran musua kese son yi mu biara wo nabakan ene ba a otoso abien ene ne a otoso abie sampo ebinum wo nuabianom sainti na se wo pese wo ware a wo hwe no yiye no wanko ware wo nuabia na anu ansi kra na ni makoso osuse hina na osi orekọ ware ni nuabia saa se mi sayi ma abrewata asore na ordinance tie ni makususe hweyo na nsno wa ye wo nua otu asise asema America ni mako amama asema ware yi me pese me WB edi pefe chemo ayekofo se wonuabia ne odakofo agonafo inuabia ne jumina na bretufo ede nso ne abrade wo esi edu a woti hoyi nton be na wobo wonya ogunani nsunu wani makopese oware no yi onye juminani agonafo nuabia ne juminafo na wosi den ware ma eyi obisa asasemi no obiara ntumi amuya bi nti wotu inwa anopa no ko efum wofi efum bai a ejafo yinya bibi kan na anope na wofi yedi ode science ma abrewata kan yi to ne namfo pii anim
Ebinom ka bi to abrewa ataade no so. Ebinom nso kyerɛ mu sɛ enne de won kyerɛkyerɛ busuamu nkɔ akyiri saa. Wonso wadwen kyerɛ ne den. Ɛwɔ sɛ ye kyerɛkyerɛ busuamu nkɔ akyiri saa. Ana woni abrewa ataanya adwene. Kyerɛ wadwen kyerɛ bia ho. Ɛyɛ saa ma Ejafori pene ni makone nso no wa aware no so. Ɔkyerɛkyerɛ ne yiri nso mu ma ɔte ase pene so nso. Wode ho asɛm to abrewa ataanim no. Ɛyɛ ne yaw ne ahometew nyinaa prɛko. Ɔdan n'ani hwɛ so din na ɔkae se aware no enyeme na mempene so na amane na ema kwan. Ogu ahomekoko na ɔkyerɛkyerɛ mu sɛ asɛkyerefo piesie ne adanse akrokyerɛ yankamadu. Agonafo piesie ne amponsem a ofi denkyira merem. Asonafo de ne kuntunkununku a ofi adanse sebe nso. Ayokofo nso abakan ne twum ne antwi a wofi kokofu. Aduanafo de ne nanakusi doma ahene. Ekonafo nso bapanyin ne nanagima a ofi eguafo. Bretufo piesie ne amani ampon a ofi adanse ahensan. Na aseniefo abakan ne nanakosa a ofi kumasi amekum. Oye din kakra ti se jamane raho. Okwan nim ne wem. Otiw ntesu to fem na ode ntama ano popa na ano. Otu asu se musiaku a mabobo din a kyerɛ mu no nyinaa nia akyekra ne asɛkyiri. Asɛkyirifo nso na wosakra wododo mu. Muya a wodi asi won anim de bɔ won homran ne opete ene okore. Asɛkyirifo nuane ponefo. Won yesu ne oforina. Asonafo nso nyesu ne oforina. Eyi ama ayonkofa kese da asɛkyirifo ne asonafo ntem. Agonafo nso de anoma bi a wofre no awurew akɔ nua bi na ebo won homran. Won nuane toafo. Won yesu ne agona. Asonafo nso na wodo kra wa akamemu. Muye bie na wode hye won ho agiran. Saa muye yi ne kwakwa da bi ne asonawo. Won nuane adwumunafo. Won yesu ne oforina ana asona. Ayokofo nso won abusua nuane odako. Anoma a wode kai won ne akroma. Asante hene ne won piesie na adwaben hene ne won manu. Won yesu ne oburu. Aduanafo na wode ojaba ewiase. Won piesie ne boma akosi a ofi doma. Abradefo ne won nuabea. Asase ya ne twedi ampon kwame eye aduanafo. Ekonafo nso piesie ne jima yeboafo a ofi eguafo na won nuabea ne asokore. Won yesu ne aduana na won akraboya ne ekwo. Bretufo nso won nuanom ne tina ene twidam. Bretufo na wobo won mranse obo a ehi ekuma. Aboya a wode aye won susudua ne osebo. Asaniafo piesie ne kumasi amekom akosa brempon. Dompo asehene Gyegyiregye na oye won manu. Asaniafo wo muye bien a wode aye won akraboya. Saa no mayi ne ampan ne ansen. Odan nani hwe obiara anim na obai ne nsam abien mu kan se maka kyerɛ mo monhwɛ na da bi mo anka sɛ yehu ya anka nso na aka akyiri efei de na Ejafori ne yiri hu asɛm a wonka bio wogya ni makonkwan sɛ onko na obosom yachi onsan mra wo kyerɛ mu sɛ ebedu saa bre no na wanya asɛm no hu pumasibere obosom so ya ni makobai no Woma akwan ma ni makoye nso no wa ho ade nyina. Wo kyerɛ mu sɛ tete atena wontena ho bio na ebre dan a wodan won ho. Esane sɛ wiase rekɔ anim nti. Esese onipa abrabɔ mu nso nsakraiba. Amani a yemfata nyina esese wogu no. Anye saa na onipa aye osuabrobro. Otim ni a otim. Yo yede akenkan sama etoso enum no besi ha. Merika say ya subscribe. Efen so fasini mena wadofo abusuafo ene wonamfonom no wonso wonhwe bi.
da se na ye hia ye de eti a etoso asia ebetua so makramo